Nioma met me out to tell you. I told Bibia, now, sir, my giant preaching laptop. Now, my coffee, some barbecue. Nade and Koswaba. He said, and Nioma be because of your system in one. You should soon mono. Say, I'm shot near and treaty. A baba ye and Kusikuro, your friend be Kusikuro. A kuda, a tour, and young fiancina. No, we yet. And fear what a we, a friend of Kusikuro. What you say? A baba ye in Kuda and a cancer. Because a cost papa. And the original umpire. Wow, so now your mountain is said to be a wood drum of binding dealing Yanson of the church. And then so many Mr. Obatans wouldn't Yanson if the album never funds their church, very funny Casa. The beer yarding more winsome, yes, I can say to me now. And him said, once a man couldn't be no many per beer, no boy, no pedias baby or crown, I want to chim, demon of umpire. Amen. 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 The Radias said, original, Daniel Shuma, Mr. Doba, Mr. Bobie, and Shuma, Sofaji, Ajay Bema, above all power minute, upon no person, and also a patas. Indeed, young come to train my dad and my young as a teaching form. Young come to train a bit in the ample. Utimo. Sika FM 89.5 UTM and www.evangelist Akwasi Awuah.com and so UTM Sweet Root Radio, any other radio stations. You war France, you war America, any other radio stations. Any that. Me de nsemi batu biase emra misha kete me hunu nioma bi ewo awarefum na na misha eni ho ena mkoyi ba so na what they say do on mo abranti abaware obaware de ne yere akonifie ebi efio abrantia ne maame te obi ni nuanom kura betimi aware ba mienu miensa bi mu te fi obi emaba wana ya ware woni ababa wana abrantia na ware no ibetimi atena efie ho ane na se no atena antokwa bi ansi omubo mu si nuoma wo si nuoma na se hata one na se nyina ibi nso ho a one na se na no aduane bom atena se aka ne kama ye yi ato ayuam de asiwo duro so ama se ne aso ato nsa didi omode nkomo won se ne site ebi kura mafu a omo ayem ye san mu mienu eyiri de ani ma me de ani omutimi kwafu mu bom oba no na second time na odi apa kentana si apampa no na maame no di akiri ana maame no di kan omu kwafu ombe kwafu ma bafie kama be no ma duane am omu mmarima no oba ne kunu no ene na se no nyina to nsa de aban ene mbusa question se na ne de eba ne sen aba ne sen ana se barama waria ne maame ana ne papa ana ne huna mi nipa entimi nko o ma wari ni abhansi what you say na me study ya me hunu se e fa ba bi no oba no de ne maame timi bam etimi ba wari no e bo akura no a ba ma na oba ne maame ba o tumi so owura kitchen o tumi so obi a fridge so yi nsuo so drink wo mu a otumi yi bi o tumi so otwa milo edi yeti no wano o chikosua e wo kitchen ho o tumi but so ba mama
abasra wo mo say a privilege we nyina on count Otena konyam no ma twene ho a menti ase oti ase na minim de asi man majority out of 100 e munante e kura say subai on say the city so ye Christian so ye Christian me trase adwene ho ebisa mo say why so sadiam etisi on say the city ebiu bama na se ne bafia oba ne maame ne ba o to bi se bibia o hia bi o timi de ko ne banka o tumi se bibia o hia bia o timi de ko fa bibia at disposal. What you say? Yes. But bama ne maame bama ne papa bama ne hu bibia ba o ni tumi If you have a best say o man is car and we just order tete. Why say Sammy on my way? A course with your sister, a yin some. And now say, a dear, now done at this Sammy on my way by. What you say? Another, your treasure, Yadun. Ewa, them say course on to me and Papa. Your treasure, Yadun. So far, Jim Kirby. So far, the back Kirby, Mr. Bubia Kirby, your work. Joseph, Mr. Suman, and I'm a debitos. You know, Echo Drew, Pemper, so I said, may serve the movie. So I said, me fat questions on one other topic. I said, is it? A young man, I was say, who's a canano or what? Nasi, no wofio. Or Jacqueline, Jarano, Miami to channel, Dinkuto to channel. I said, is it? Yes. You should not share 1 penny. As a trainer said, or buy now of Yasram. Or Betty Baby. And so can be a bad man, mammy. Oh, wow. My cousin be said. A bit me a favor by man when I call him a boom. It be a cacabio being you bet me a ship at to study by a bama who will be. There's a bama mammy babia. Or banner mammy bar. I was said, I had no more bar. Pressure. We are more beautiful. Inteno. Me chere bibi se e fambi no ya mama no ye ka ho bi me chere bibi se o ma menya e ye wo na o ma menta eni kwa se secondary person at inteno make us o yira o da okukum ne ho na we wa no make us 7 what you say verse 5 was say o yira o da okukum no we wa no Adi a mama class am study and say for my man fellow the other side the nyina kretino what the yawa e bi ana ma me di na fam yawa ni sister bi di na fam wa ka kire oba no odi ka condemn na bushia no e kire oba no ento oba no so benya bitterness ama bushia no. What you say? Yes. Me mama de onyo. Me mama de onye. Me sister we okura bayi. Oh, say this it. What just ya want to stray? Bushia. A chere oba no. Who say? E baya won kwa. What you say? Oba ni nka. Ono na mama de ankyere wo da. So be grand and mamma dear need be. And so, dear, not a mamma in the child, mamma. What you say? One can you be from 4 bear maybe 1 children. So, young mamma, that is our problem.
and one of the first a year me making yan kayanuntum kadi amene ni me say wa busua mu de eya busua so atenya ne twena ase eno ya busua ya say yensi afisam te say enyentomago na yesi akohata ama obi abe ya kayanuntum o ma menya wo ne wo ma mentem wo betimi ahanda wo ma me no abrekura wontimi enye bibi ntia wo hira fa number 2 nso a me make ya ne se me hunu se ene ma na aba omo ya kwadufo ene ma na aba ye nhua de ahunidie oni wo huni ebinom sa na wasa beka no what am I saying the bin so hunu mo bon omo ya nibirefo what you say so oba ware na se but taya wa di ba ye nyina ne se won wo ba ware wa busu anya de enka ebiew bibia wo ho nyina including you e was a banafa what you say e was a banafa se wa wo baby ana ade ne ba ware no ma o so force wa pama bofra ne tesa de Sarah eye masu ono ana di hega e ma abra ware wonya wo ya ne de wonya nyem ya ne de there is no complaint wo wuye ya no wakatra ne se nya afra ba no na me ba no na ebe di ade pamno that time no Sarah me young way wo ya no wo Isaac subia e wo mumu fa o ba na o de ne ba ware no ma tire die hu se wonya nya no ho ade a o ba no ba fa na boni nche wane ne koba okurekura o to bibia bre no beto bibia bre ama wo ba ma no wa hu se o hwe akwala o ba hwe akwala no the person me cancer mu o ware wia afa no abusa osakola no na ne ma me wa o de na ba ka ko na ma me na so o ne na ebet wonni mun ntamu a ya akwala no ho anya sa abofra no ebenya pressure o hwa nso benya pressure asetra ne se biribi abeka wona maame no nko an o pressure o ba no release o ti ase o ba no release o ba tami na ko ba bi ambi akobo ne baye wo abeka kira wo se mi wura asema mi beka mi se ba hawo na hwe ye nyina good abofra na ne ne no o ba no na mi anim ni wo hu me kura no nya me ko ba bi me sofo me si o be say ya ware look at this what you say a dear master dear man when say me sense should be a man na ba ne pade oni time so de no aduane amani ku oni mo ye wanhia di o hia ye shorties any gary any on say amamo ko hia yatie any indomie so katra ne say enema bi apaparansa oni ma de kode wo katra nse enema di nuhu oni ma de kode what you say what me ya nkontomre nkwan wo besa ni wo kontomre nkwan wo besa ni wo efiri se wo ba kwa koto nchena no dia be nkontomre nkwan tu nkora na wa gina ni what you say woni ma pra woni ma efie asiesie enti se o makwan ama o ma me ba ho na ni mbegu ase na to no ma me ne de ono ne ma me ne de onim ne ba na brabo
nti no ono awo pama na firi no so dada opia na tiko what you say woni me ne ba no se ne ba ne mpabre nti na asema me kan ni di obi atam ano kra na me kan wa ma ko suku awie akrachefo we need time to study say oh yeah there if you are there onimi tenu kunse dia opa pra open na what you say bebre anyone kuru no didi restaurant oba no ato na bia ja anya ya ato bia ne bro na yemi so what track kitchen ayade onimi it is a messy bar definitely oba hwese na se bar no ba ya aduane amwa wono so ade ba adibi enti wase bar oba ham oba ne ba oba ham enti mama ma nya de ba o wore ya no akatra wo se je so po bi mi ene na tu enu o masie no wo se de sitie wo si abasene woni wi ye enti ye wo ma bebre ho a se nya wanchi ne beba besu o mo nyoma woni wi ye ti so na si behuna anya ne fe what is the city and the view you will be say or pair say what no what the barman mumbai aqua who rat so I shall ramana diso a control this a nice in a band of who said the baba man the who torati or chuchi bathroom it's in your mind and the hand. What do you say? Ebehano. Bama no so no. Or the banner to the point to say Bama no do was 75%. And Obana dey what 25. Into onunu no kura no was. Yeah, borusu do asre. What do you say? 25%, 75% love. Intino, some mass and a bape. What you say? When you know Kahubi and I'm Obano, the Bray, Entimo on Simon, and my warrior. Number 3. The autosomy and semi. Baby, a new shady majority, a new shady, or muadi, or cassa boom, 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 cassa fee. What do you say? Or cassa boom, boom, boom. Ain't you? Send your best, I am home. One shall my baby on my view. Ya won nioma bebre ho a eno na akreti ema na ye maame nom etimi me yaware obeje di se obi asidan ne maame da so dam papa dan wasifie akra anka sabi me yere wo yo ba usuro nyame wa ba kasa miura ba bia maame tinye ye nkofa nba no medi na kakra na se betimi aye bibia ma no ye nyama Nkafe. But Obaya Oban Bebusa Obache. But your woman and our Oban Obache. Now, one of the other Yaban will be Mr. Sabi quite. Did the man say, Mr. Wa, so Bannet, so man uncle. Ogro home, a bayan to our bed. But one of my meeting be 3 months. You will be on the name Shadi, Umuati, the minimum bomb. Nick Penny be host. One said the city. And Matrasi, I'm a master in the moon said, Sani Oma Weno, Minim,
and sorry makuo no wo mo kwa de wo mo kwa kire minnim de wo mo kwa kire what you say ana ware wo koi anyam paso se ma woro me ho ne wo da nyano ya ware suban ya ware de suban tieni mama mra the American ay asemo akoso em se mo nyina mo ni number me raise another topic so why somebody ma to dia a didn't sustain why somebody ma to dia a didn't unsustain say me di Akwasi Awuah me di no ya de meto me nana Akwasi Awuah no wo me papa so what you say dem fan say how e say oba ne mpresunti I was say ofa William or blessing that you say or inshira no any inshi what you say o any inshira and so papa ne say akwala ne friend Akwasi Awuah inshi no ni inshira ya de akwala to nipa mienu what you say one say father na koso our system ni nyina say a man kremu ownership leadership until now many men enuma semu value what you say ownership and what leadership they are claiming akwala de bibi kura na wotena fambamam say no make fambamam it means akwala no ene dia abrekro oso anso nim say akwala no ya papa no aja si enti matrase asisi say okoto badin Abraham na to ni madin Isaac to ni badin Jacob to ni madin what they say Jesse one to ni madin Solomon to ni madin what you say why say ya pension atene what you say before the dini ma Zachariah na 2D Zachariah and a 2D what you say Jesus Joseph and the UNDP what did they command Joseph but Joseph on so to our friend you must say why say ya penso ya papa na to the bani din see a friend ya jewa ya debra but not to me sister pami be kura on the in school e bi an mo fresh one ma me wi one tete no what you are say am what to me baby na yere na mpresunti na wase of friend inshi ele he kura zo na tu sister Doreen inshi ya debra Kim what you say Doreen what the Doreen na ya debra no so akata man is junior sir what you say ya debra no so aye ben akata asetre no say on pese edin ya debra no ebe pie mu obi ehose ya de na to ni sister how is that it na me kan bibi sha eno ye kan ho asem ma me kan si sha oba bi oba asa no no obi na wo akwada no na onya ne wo ba ma na wo ye enti nipa ne the pressure man say on friend inchi ya dem what did you mention last yes Victoria and then a brother didn't say how dare you Bama na no to abo friend din nti won dimen ka say me friend your friend say Katrina obetimi what me ka say me nyabro ni bi wa Canada me de na to no your friend Katrina ono obetimi
na so to ya pepra de a eno anu that is the day oh ye woni oma bi wo ho a e koso a ye mpanimfo na hwedin ye moso be pam jo matemase ma da ma so review ni nyina e yesua e koso amen amen enu na didi mu abedum pampam so se oba ware a ne ma me di tintiman e ware anum e chan bama ma me di tintiman e ware anum cha bama e fi se okiremu sa kwala no ne dia oni na busuafo ba dwene ho na sa aware no kura gukura ade a ene wo bama no wan hwa wo mam what last year one shot woman ya wa sofo ntwe ni asofo jimifo bi nso ha aware no du na ba ma no ya ko katre no won na what am I was sick ko ba ma nanim ba ma na kire de wo so wachi ba ma no na wo so kire de oba de ya ba oba ni aware ati akwala na nya wo de ya no say na sike but the subaya odi ba aware no mu a opam dom ni nyina no wa kremu a ba kremu akwada no so ayedan yan shanos you will so be ho a wa se ye ante bia me wa ba me fa no ba 7 minutes what you say inti kola ya ko wara na no fa batna ho ne papa wo simini oya papa onya papa so papa no ho yitimi kaso awu nso no ati because aware no ankasa mu no yeyi papa no ene na busuo nyina fira aware no ber papa na hu ne ntam what you say the moment you were here ama busuo bi amam wayi wadi dia ba firi mu aba nyina wa no nko akremu so ni mu ameka tena yemu the person ne wa wutie mi di tie ni according to the Bible Genesis chapter 2 verse 18 Genesis 2:18 18 Osina aranya kopon ka se enye se onipa nkotena nya se nipa nkotena na ye ne nsa so boafo na ye ne nsa so boafo ama then full stop mi busa se akaso obi baboa obi a obi baboa obi a me pesa pana mamba se hono madu asia ne sei obama oba ware bama na baboa bama what you say na chese dia bama ne ye no anu oba ne dia bema bi anje hayo ye na de dada me bam je ma ti ase ye ka se oba ba ye bama se so boafo a me sa bobie sa na wote sa de na se na ye chia fo nyina so kakra me ti ase ne se ka se oba ba ye bama se so boafo a eti se adwuma mu mabie madwuma na me ye adwuma na adwuma na ko nanim eye kese ana se fit ama me bie nyina na adwuma na so ayeko na me hunu se awose menya workers bi mo mbe de beboa me na niema me yere omo beboa me ma metimi de etoto ye ka so ba be ye be ma se so boafo a be ma no ne si ho ana adwuma bi ada wo se be ma ne ye bia na se wo ye se be ma ana wo ware oba amana be ka no no oba na be so ne mu abeboa me na de wo ye na timi akọ nanim na ayeke se boafo no se boafo me das so fo ade papa ye ka boafo a boafo na ni chire mu tia ne se me ye ma ade dada na wo be so me mu ama na ade na ko o ya wa ade dada ama wo be so me mu yes ama ade no ama ade na ko so se nya odia enya wo na wo ye me na me ye ma ade na wo be so me mu
ma ba sra wo se bi so me original you can go for one so original me say me so ma dwen no e de se bia e fa se se bia ne yakwafu mi se bi wo abonse o nam kwa so kwa abonse won kwa koto ma bi ne wahye ne kentai esi ho to wonse si ya wo so no otwen se obi beduru ho na wasan se o meboa na won pagya ade no so ade ne ye ma me na kentai ba do hinya so be kan ho na ade no timide so a temiso menti asense se obi kura na ade na se obi wo na ade bi a oyo na wo boa no ma ade emu aye ha ma no enye wo de a ba do na wo su no ma ade no watumi ade asi ne kon so na se wa pagya ade no na se ade no de ni pa na nkasa de a ba do na wo koka ho ma ade no watumi ayo san so na meti ase me das me second question me to ama munyina dani wo bi kana But many point I'm making, but the bank will never from what life project. The man our life project. Okofa Obana Abekan on that life project. No, I successful. I drew them pencil or 7 manage our brabum to the message. Let us now for you say and not so ye pension and my sasubuafo and now say omo ye die sasubuafo and now omo ye die the entire man me busa sa ne say bibi a wo ye bia no so on ne wo na yi a shareholder or couple, a yanidia, and we are one. Number 2, be or no ye be out there. Oh, Bama, one couple. You know, an idea. What you say? Whoa, ma, a man will claim a Saturday. One son I was all back on my money now. Wo yisika ade support akonhoma na obeyire wache already. What you say? Nkola no go school. Enyi wo mu nyina na yesa, but majority carry the vote. Yes. Enyi wo mu nyina na yesa, but majority carry the vote. Yes. What you say? Sir, nkola no go school na ba mani niska. Boafo de etwa se obani weska no tue school fees no Yes. obada wo kaje anasese Be a ubebwa. oba yare anam de ne call hospital obani ko tue ska no wabaji enti me question ne se obani sifia ayani fie the Bama Sifia, a fee. Obien Tibio. So, Barney Momia Juma Nessikawa Jumanma on a council. Bama Momia Jumana Jumana Sodia, or Barney prefer say, I did not deal with council. And to my question is, Sassubuafon, any day. Awa ya worry. Me pam chama ti ase. Any day we ya worry na, ya worry no. Amen. Amen. Any day we ya worry na, ya worry no. Me pam cho, so mama te de to. Obi a wo ba bu amen. Number 1, neighbor me ni kwase me come do. Because me ye ma dwuma bi ana wo be so me bu. Number 2, I was say me huru ma say dey say mamu aduane aye dey be. Edi. But adwuma na wo ye ni nyina mu sika de enye wo de. Amen. Amen. Inti yase ba de kura ne kan so wa bom. Na na kire wado. Wa bom na kire wado. Na kire wado. Say bo mu no mu aduamo. O said you sit down for what you ask me? Never won't do ya, dear. A funny one count. Ain't me was sassy. A down, a man of the bois and my man. A new messy.
anaasɛ ɔmo bɛdi ahyia mu ɛdɛn na ɔmo de boa mɛɛma no ɛwɔ aware sɔfo agye ndikan papa no kwasɛ mu paa ne sɛ wohwɛ dodoɔ maa dodoɔ no a sɛ ɔne mmienu wokyɛ me question no ase mɛsɛ dɛn ane dɛn na nnɛ because ɔbɔ akɔnhoma a na wosi kasa ɔbɔ a ɔbɛgye na akɔnhoma nkora wobɔ koraa no sɛ wobɔ akɔnhoma no na sɛ ebi ɔde bi sɔ so a ɔbɛgye woba ɔne ne ma no school fees ɛne most ɔno kotua ɔbɛgye otua ɔbɛgye ɔtɔ aduro nom ɔno anom a ɔbɛgye sɛ n'adwuma so a sika no kɔ ɔno n'aka nso ɔno nkora de ehu sika no koraa wote ase mebusa me question ne sɛ ɛdɛn ne sɛ soboafoɔ wɔ yɛn yaware mu sadi aworo si ɛmoa me kɔ ne power frost abakɔ de power frost na ɛmoa mo de boa sesi a de sɛ de sɛ soboafoɔ no ne deɛ wɔ yaware mu ɛno na mepɛ o de misabodie ɛno kwasɛm sɛ soboafoɔ no deɛ sɛdeɛ wɔkan ɛnka nneɛma yɛbobɔ sue ɛnka wo ne wo kunu te hɔ na adu baabi na chop money da bi a ɔde ma wo ɛnɛ oni bi na ɔtwe money bi na nka waboa bi ɛnka ɔbaa sɛ soboafoɔ no school fees akɔba sɛ adwuma akɔ fam kakra sika no ebi kura ne yɛde akɔwura baabi a yɛde kɔfa nneɛma bi kura nneɛma no bɛyɛ nyantɔe ɛnka ɔbaa wowɔ sika wɔ hɔ na nka wode bi atua school fees no kɛno ne sɛ soboafoɔ no wontua ɛnsa mɛgye otua ɔbɛgye o ɛnsa mɛgye otua ɔbɛgye ka wotua yɛ a wowura bɛduru yɛ a mewura nkwadaa school fees no ɛha ho ne matua makotua ma ɔno kyɛ sɛ nka ɛno ne sɛ soboafoɔ nka ɛfɛ akɔnɔ ɛno koraa tumi ma wɔdɔ no koraa ɛkɔ anim nanso ɛnnɛ yi na mebisa sɛ yɛyɛ tam yi sɛ soboafoɔ no dɛn ɛna yɛ sɛ soboafoɔ yɛware yɛ sɛ soboafoɔ anaasɛ sɛ ɛnɛteɛ ɛnnɛ yi deɛ nyameɛ no nokura nie kyɛ sɛ bebree naa deɛ ɛnyɛ sɛ soboafoɔ sɛdeɛ wodi nkankaeɛ no nnipa no bi kakraa bi wɔ hɔnom a ɔmo yɛ sɛ soboafoɔ nanso bebree naa deɛ nnɛ yi deɛ ɛnyɛ sɛ soboafoɔ nnɛ yi paa deɛ ɛnyɛ sɛ soboafoɔ nti na sɛnsɛn original ɔnso berɛ mu sɛ deɛ na wokyɛ bi sɛsi a sɛ yɛfrɛ ɔbaa ba awade mu sɛ ɔmɛbɛma sɛ soboafoɔ nti sɛ nkane no deɛ a na de yɛsua sɛ akɔmabɔ ne adeade wɔ sɛ ba nnɛ deɛ ɔbisa sɛ nnɛ deɛ mu no ɔmɛ sɛ soboafoɔ ɛnɛ mɛtumi aka sɛ menka mentwa no woma bi ka asɛm bi kyerɛ ɔsɛ ɔkɔware papa bi na ɔne papa no bɔ bra no ana papa no ɔhu sɛ papa no sikasɛm wɔhwɛ papa no wote ase tɔntoma fira no because ɔyɛ nipa titiri ɔbaa no yɛ adwuma ɛnyɛ sika tɔntoma ma papa no fira kurom ayie ba bɔdwa a wɔyɛ nipa titiri ɛna ne ho abɛkyerɛ no ɛnɛ nipa bi wote ase ɔhwɛ nkwalaa na ɔne papa no woyɛ no ama nkwalaa no nyini ɛnɛ no ɛni hɔ bio ɛna mebusa sɛ soboafoɔ nnɛ no ɛne sɛ wɔtwerɛtwerɛ ɔbɔ werɛ so na wabɛtena sɛ ahwɛ tv na de skirt asɛ ɔpa sɛ soboafoɔ no ne sɛ da bi a wabɔ mmɔtoɔ mpa wada yaya ɛno woboa me no nkwalaa me no wuyɛ yi wosi wɔ mo nyinaa yɛ wo dea me deɛ baako kora anim ɛno woaboa me no nti yɛyɛ time yi sɛ soboafoɔ no original ɛne sɛn ti ɛnɛ sɛ soboafoɔ de asesante sɛ nkanea na ɔba wadwen pa na maybe wɔtwerɛ no wɔnsesa nipa mmom ti bia mu na asesa sɛ ne nkane ne nipa wadwen sɛ meboa me kunu san sɛ meboa no a yɛ nyinaa no deɛ bɛnya bi a ɛyɛ a no ɛnɛ mɛka sɛ de mehunu sɛ meware deɛ ba sɛ soboafoɔ no wa deɛ mehunu sɛ akɔyɛ sɛ ɔbaa de ne ho ma ne kunu no nada ɔhunu sɛ maboa no ɔhunu sɛ no yɛ sɛ soboafoɔ ade ama ne sɛ bi a ɛno koraa wɔrekwɛsɛ bibi no wamfa ma ɛbi wɔkɔɛ sɛ ɔgye mpata nsa na ɔmakwae ti ɛno nso aba bɛyɛ adeɛ bi sɛ ɔno hunu sɛ soboafoɔ no sɛ mede me ho maa sɛ mene wo da ana
na kan be kan se be ya na me gina na kan be ka sese so boafo bi ne se wo kari akwara wo yafum so ma no ya na mu se wo kari kura de ba kura wo sa krem fa ana ze aduane nso na wo ba gi sika se wo de ya wo so kura tumi didi ya wo be tow anama ti fie na se house girl wo fie no no aduane a wo boane ho aduane so me na ma se na me didi wo ma na me didi ana kura oba be ya aduane de ono no kon do no ana oye no ma be me ti se so boafo de mu sisi anse akogina se wo ba no se ba wa ka no ne tonto first nka papa nka ebisa se brema wo be di again na wo be di na me didi ni obi e ko do banku asu bi di mo ya di wo die sa am sa me bere ne ko ma du sa point we that's perfect so e be tos me pasa atiefo amu tie me a day ana man ne ya marman senom antimi ma ware yi na day ana man ne ya to badia na ma ya sesame na se soboafo no asiye ne se ofra na wakwa gele bagada na me ye ne se teaching na eda the number 0244 011213 0507 282095 282095 and 0244 011213 0244 011213 Frank and WhatsApp 0245 14 22 70 0245 14 22 70 and 0202054026 0202054026 0245 16 8410 0245 16 8410 and 0270 895 895 of Ramia. The Kandu radio and I'm cherry baby. My bonny mammy and nice shop and Sasso also bra. Hello. As we didn't counsel. You are job watching this. Senya sebia ma worry every pa dia that the Paul high. Listen down. Hello. Evangelist. Yes, sir. Evangelist, wisdom here do political. Your wisdom meet you. Evangelist, Mama Juma. Na dia me tell say evangelist. That no ma ye Kenya no. There will be a so who can for you be so wa. That is the papa one me say so we ya na ko din e be kuma na so be bra we tun be me am one again. Yes. But me say ye man ye ntisa. But you need to say a year before again. That your man or more what this time you're going to know. Oh, what we are selfish. Oh, Mama, I want to try out there. I remember, I remember a mobile too much or my rail. I'm only a self to say you with that because they say, oh, baby, I want to say anything. Let's say, I collect 2 feet about. Now, who will seek the air for 12 of the Cacolani 2 feet? No, you not cut or making it back. Now, for if you are only a selfish, I don't know how much time you have. Hello. Yeah. Hello. Oh, my friend. Me ba chao. WhatsApp no 0245 na WhatsApp nko a. One friend 0244 na mempeke. Ana one friend 050 no so mempeke. Hello. My radio no come. My radio don't come from Kra. Hello. My radio no miss now. Hello. Hello. Yes, sir. Yeah. Me did the story for me. Kakafi Central of Baby. I just for me. Now, me say talk about for now, I am not and man be my for almost them at Madrid.
What is that? What should be said? About the block channel. Anything our new. And then here about this thing now echo stuff. Now about the block what here. And you give it and I want our new. Our dear, I don't find it. Then I will go to you. And what am I with you for? But I don't find a man. And more banner. Tell me a very for my ship. And what do you know? And yet, you found it near it. I found it to know. About it, you have one to share. Okay, you try to mark. About it, you have one. I'm a Yamato. It's a good work for you. And your body, the yeah, and me, and I don't play your phone. I'm not woman about what you need. I think I said, and then I put one to be a play, and you my and no, and I'm an and my man listening to a man, listening to the because it will be extra. Then I will see some edit now. So what do you want to work on about one trader? I saw for so hello. Oh, I don't know. Hello. What's up? Me too. Hello, Osofo, Mpacho Premier Beneza. Me too, Eja Beneza. Na Mpacho mekasa free bare. Me Mpacho ye cancer so boafo a Osofo sa de o kan nyame nchira wo pa. Ma ware for 2 years. Okay. Ye frame me yere comfort. Okay. Na me de ne be ka me ho abrichire ha no. O ko adwuma ba ne etua ne ka. No the scanner breme. Okay. Se menye. Na matete bi. I say we'd be say. Also, Jewy, never told. That's all. Sour Barno. And your friend say, says of Waffle. I feel so. A brown watcher and Sana or the scandal. Abba. Until your mission of the Oka. Medasi. Hello. Hello. Yeah. Hallelujah. Sorry about your family, Evangelist. I can say. But now, what we are here. Yama move the fearful address of the walk of our study. But it's supposed to be a power. We are the young book and so up a man. It's what was you by you who do the how to do that. Wabuano. That's it. Let me show. Let me find last one. Hello. What's up? Hello. Class Asumjuenka, Papa. Asumjuenka. And I am a line and can I send you for the chemical? Obaya, Jesus power. Me tell you, I mean, the Queen, Wakaya Sampa, Wakaya Sam na Yedimu for Bebre, and Abrochre Hadie, says of Wafono, a composer, Umpo, Beboa, because Ahano, Obama Bechiada, Kao, Obano. When I will buy your grocery, electric bill, gas bill, all kind of bills, plus credit card, and I didn't know one. I will bet you. And to come out the accessory was one of the Mafa course no more. Yanko Punchdown. Baba, Namia, you can say stadium program and a course biti pa, but that is wrong. And I'm quite here, school, a course of Namisha, Baba.